Usafo ni penifone so yasan share mu biom. Spatcho na first time I watch your video subscribe mama so that bia me upload bia no your notification o nya ahwa mama. Eno ane da ne ye Adae ebutu Adae Adukrom Akuapem. Eye videos be but me upload video na without explanation e dia won ti ase ye. Some ne ebutu pani brown ha no ma. Obe my like obe narrate and I say what my summarize of the Adae no na say na me upload video na obe ti ase. Nti ye kasa na be ti wa nti ewie pena videos no so edi echi na what be ase. Say Penny Brown Michelle and me. Joso. But ye share so my summarize of we Adae ebutu no obe cheche ni nti a ebutu Adae. Yo. Bidase. Michia Akuapem fu Asamoah manone ni Ghana afana nyina. Ampa. Mushe video na atwitwa bu na ye ka se afide mampon starte ujura ne bedu Akropon na ye ka se ye buri ya donten benkuma wie adonten di oba ye sisi ya ukugwa ni daw one day no di tie eba ne sa na fi na yenso ye ba bebutu Adae na ya Adae Kese enu Adae no na ya Adae Kese e ma Adukrom man okay se ye kan Adae na hwe enu ya Adae to so awotwe but I will show the battery man now I will show you 8 okay enti afibia no Adae ni bi wo a ewo mu 9 dise wo mu 9 ne to so 8 no ne edi butu Adae wo Adukrom okay na ne to so akro no na 9 no ne edi afe no ti Adae no ne edi kan afe no days muka days and 6 weeks oh, okay 6 weeks bia ya kwasi Adae baako okay ti enra ye Adae Kese wa anti sa Adae osha ifi asifi memre da pa no pictures no be uploaded mube hu start ya mamre ti Adae no sa enra Adae no yedi no miensa anopa himache baako egbo anopa nundu ye 10 to 12 na ni aside na fe yasa banwumre na ya begu Adae no kura okay ti samre ayabutu Adae achese usatete no na info no ntukwan omu te ho somo mo man nti se butu sa Adae ya no hene anya kwan de akọ pe ne niama ode ba bedi afe no ti yan ya butu Adae 7 weeks 6 weeks no bedu ya Adae no na wotwe ni abedi ohun yedi ohun no ye na wotwe nti joda nti afi yan ohun no ye bebuye no 15th December okay the 16th December no ye ohun joda ifida ni ye twa so okay nti ne kwasiada ne a start ojura no ni nti Adukrom no ye na sa ne sai na ohun no na ye ya afi ena ojura na be kan nti ojura na be ye ohene de okay ena ohun no ye nananu a ye adedifu no be chichiri kuro no e ka sa adedifu amu ya info so fu no mutuatu abro no na no okay abosom no so no okay nti ye onu wia no ohene nso abefi ojura se nti se wo ba wo hwese ne ayen ya mamre ete papa aye fa so de
yo drana wo hwe kropon Akuapem hene dia na wo ba Adukrom bo se sosoro bia enu sosoro ne yaketua bi okay ti aja wo kasa me ti se wo se Adae na bebutu anopa ahomache wo ye bi anopa ansa na yimedi nti yanka no ahomache den na mo ye de bi anopa kakran so den na mo na na junso de anopa ya yimedi so den na mo ye anopa no ye be ko ngungu afi okay na yakwa yamane ayi mache no okay na se ye ko ngungu afi ni wie kwa yamane ni wie a afi ni asamba ansam bi wo a ya beka okay ya na eko die bono ndu ana kroma ni nyina ya ahemfo no asaba fikasi mu ya be hia te se ne ana ye di Adae no ba ko no okay ano na no pa no se ne ya ne e ba be di ono afi anwumre de no no na ohene bi hia mpanyi ye musafi ye be so ohene ana sa ye nso ano nti wo be hwa Adae to su mienu bo sa ahemfo na hyehye nti sa dibia bia ohene ama no sa da we a yedi no anwumre no ano na se obia wukita champoma a eda ofia se wo de ba no ohene hu se ne ne ma na afi wo de bepuye no bibia atuto na eno ase ye chembrante hene ene asadi asa ti ade ne be kire no okay bisa hu se methodist also for aba no mo sa ne be kire ohene kra okay if sa Adae no ayedi yendi Adae beba no e Adae mumu yendi okay jese ohunu nti sa wanfa ni a bibia wan be yu adi sa Adae ya jese afe atwam ne beba fufuro okay nti ase ya bibia ekoso wo mantem ana so bo numu e wo se obeda ni na e kire ohene okay ana dibia ohene ama wo de som eye nifa hene no so de oba okay ode ba uyo wakra so de wakra ko mutu ko na ode ba nti wo hwa abo se no na ayefo no bo se bo ma hene kura abo se na champoma isi nanuma di sanate nti afi de maka Adukrom odura no mu behu niema ebekoso se niema yakwa akon a yenya nyina ebepui amamra se ye e wo Adukrom no sisi a efa sa aba fontinta yinti bibia mu teteno de na yehu yampa safi de ye be mama hu bibia se odura no ye fiase kwasi ada se wie na se ye bio hu no 16 fa an kwasi ada no ye be fi odura na se ye be konsu ya Adukrom ha nyina akwa ya amamra ma no na nyumre mankrado e yo sumanya wa ye be kan se kurunti ono be kwa kofu odura ba okay with the program outline we festival program outline na lot won ti omo hu bibia ti mo be hu die ya momra Adukrom de maka se we Akuapem ya na upe odura hwede a Adukrom and ye bra Adukrom yampa ti penifo manima nti yesra mu ye video no ye next ye de beto we suna hu amane ne amamne kakra e course wo ha no sei se bato kana subscribe mam se no oduadu du na me upload video no ano be hu be na ma se
go me no. Oh, tell them what I do. As I say, I'm not a person. I'm me. Let a party, you go to money. Just that and go to Musta. I'm a young son. I'm born. Let's say it to Banana.
sani ami di kanka no memene dada pa no sa don ya yitwutwu yi afi Adae ya kan wasem yi na yitwutwu nti mbosha unse ye hu adwuma afi mu be unse nkunya na esisi wo no sa don yi na esensen ho nti ono na epue afi bia mienu enura kwasida no ene odwura no ono na ohene etena so nti ansa na afi no yebechu odwura no kwasida da pa no ade bechi a yebebutu odwura no na ye hu amamre nti mohwa no nesi wo no ye hu amamre no nti ono na itumi a ohene yetena so nti mubehu afi we nyina nti ya momra mo baba behu stew of bell no ye frɛ no adon agwa ewu fi aside bia no ewu damase